Diana na asare 500 me wo me bra biggie anase Oteele Odeele di bia ba yenchen media minim but e bia na wonnim bra pacho me mo akwa eba Poleeno Multimedia Yeah. bra se di obuofu yi Me move free. Sana metie. se ya na otie Oh yeah. madam me mo akwa ba Yeah, right. unua no Oteele Osin. me si unua no Oh, bla osha ade. biggie pacho Ada bla on te Ghana na me wo fast. Tu nim se me le no. aha na mpesa wo ka na mpesa wo ka no You only serious. onze Emmanuel be hu abantu mfi se bi Oteele ene nam ho fanboy wo nware ntinkum be rush wo Awale ka wana shame no. Hello. Yawale. enti ye bra Oteele ene ne wife ena about Poleeno Multimedia no ba betwe nkomo 1 or 2 bra na nsem bi cause social media Kumawood for bone ben my Ado obisi ya ibone na. nsem bi cause was a Ensem ben. Evangelist Addai or attack Kumawood for Utie. Area so bia ne kwan afa so epe hype. Die ye ni se na esi boni din kansem. Ya na ye say hype ne more. Ada na asem obeka bia no yen keep mute of it. Na obi anye din na ono anasem nka nanum. Oza se be tu dwa na ma obi e kabinti no na hype ne more. but on say ye can some tools na say no kra at least there was a defend ho kakra Bible say me fan to so na ma ne nye ho. Ti mo de asem to me so tell am do to me so na me makoma me gidi se me nye ya me jama nyame ohata so ono ubedi. But e bia na obi ni akoma na ekuta me ni bi. Na wa friend so abodua. Na so was seal court. Ti ya so bia ne lifestyle de na mu ya so. Ti nyame adwuma pa de yes an ye no. Ti hwan ade no de wo ye no. Me nim Godfather kura wotete no ana me nim de o man sa idea no me nim de enti a wo ye sa. What did they make an say? Matthias is like officer say ebobo baya na nke beto wo na so a how would you take it Me ma sam no be kan say say bia on say as a Oteele ahete on say kwakumenu dia ba Apostle John Prama me wuye no say kwakumenu aye den. me pese bia me de betu dwa wo ha no me say but kwakumenu dia ba yemfa Apostle John Pra yemfa Apostle John Pra de no Apostle John Pra de the tuja wo se ne maame ewu nto de ne maame akwaji skedru nse bia wo maame ya na papa free ma obeka so wo de na kwaji skedru me papa wuye kura che e ko be 8 years ni aka me maame tu maame wu sisi ya ya won kom ni ye me de no nko trans no prepare no hye ni ye so wo ka say Apostle John Pra do maame akwaji skedru a o ya sofo nya no ana evidence be na kuta wo sofo na wo ka asem we say o de akwaji evidence ekuta okay o de akwaji a chire utumi ye bibi ma ono anka na num asem ena chese sofo no wo tumi o na de out social media ke kan de ye nkasa ye nye ne saa Panic. why fi kasa I'll call Sophia and panic. That the two will be so quiet and your fair. What you say? I threaten they I threaten Oh, husband. baby I threaten. yeah motherfucker I threaten tell ka me che ho I threaten oh ni pen be me heartbreak ewu to go see a channel as a murder usu say Evangelist Addai dia pa ne mfanye no tete no ne yebo so for sha nko wa na ka se for mu na anim a ya de gada boy ni aba ofini abeto ni abu tema bebre na tu kwai Oteele kasa ya me have to aso Ade ba ko a minim ana say ye gusui de metimi aka ne say Bible class no me ni nyina so na nya adwuma. Nti no me de me hu ne say say Sister Vivian ana say nipa ode ne ho asem beba no. Wanka say no ne nkyere say onye ne hwe ana ode ne ho ache no. Je say we no ewo nyina so ne nyina so ewo ne say me ne uni asem na memfrɛ wo. Na se me ne wo asem kra memfa masem meja o se kabi ma me. Na waye wadwen say wo de memanim guase bepe wudin. Imagine what you say. Tino wo nyina so a sebe wo senso kra de gu fom say okay de wo kana eye no kra na memfenya wo se kokama me nti wo de gu manimu ase pedin no se wo nso edin ko na wo pese obi behu de a ene wo nso se nya wo ebeyo on nti no
sɔfo na ɛdan a ɔwɔ abusuafoɔ ɔwɔ namfofoɔ ɔwɔ nsɔlema ɔwɔ mpo asɔre mpanimfoɔ high time sɛ ɔmde ne bɛtena ase na ɔmbɛkyɛ ne sɛ nea a ɔreyɛ no ɔntumi nsɛe wɔ bi din ɛmfɛ mpɛ din for no reason yɛnyɛ ne sa mimi mom deɛ mebusuani ne Vivian a na nipa na ɔde ɔmo ho asɛm aba ne bi deɛ anka ɔbɛte bi ahwea sɔfo emu su sɛ wɔanya ntete anaasɛ dɛn na sɛ ɔno adeɛ woyɛ no ɛkyerɛ sɛ nsipi hwade o ɛm sɛ bible no wɔn kan ne yie bible sɛ ɛma yɛmmu atɛn so yɛnyi atɛn na adɛn na wo sɔfo kɔbu obi atɛn sɛ ɔde ɔmame akɔgye sikaduro adɛn na sɔfo bu obi atɛn sɛ ɔne ne ba na ada adɛn na wobu atɛn ɛnti no mehunu sɛ ɔnyɛ a man of God no he's not a man of God but me Oteele don't mean come asɛm a mɛpo ne rare sɛ wɔhyɛ US no wɔto nsɛm ne ba Ghana. Ɛhɔ bɛhyɛ ɔyɛ bɛrima wɔnsane mmra da ɔmmla ghetto kɔbɛte swagging. So ɔkwawe. Ɔnyɛ real. Ɔkwawe nti home deɛ. Ɔbɛrima no wasi. Ɔpɛgya phone na ɔka deɛ ɛne dɛ. Ɔgu sirifo anim ase. Na ɛde yɛbɛnya no one ɔbɔ sɛ ɔnyɛ real so ɔnyɛ real. Oteele yɛmmerɛ ne kɔ mabe kankuranhyɛ sɛm baako abɛka kyerɛ sister Vivian ne ɔma waka nsɛm Mame ndi kan ladies first mame ndi kan kasa me bu afu pa mame ɔba kasa meme ne deɛ ɛna medi kan kaeɛ ne sɛ ewiase m sɛ gyimifoɔ koraa ka na no tum a yɛbu ne nyansani so ate ase nti no mepɛ deɛ ɔyɛ no ɛna mebu deɛ ɔyɛ ne yie me koraa no na mentumi mfa asɛm nkyɛ saa bɛte mafa biribi a ɛdɛn ɛfirim sɛ deɛ ɔyɛ no ɛyɛ ɔnka na no ntum saa na akofoɔ nkoma no there's no need sɛ ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔba be defend ne ho because sɛbi ebi a na akoa no Vivian Chen no ana sister Vivian Chen ne nneɛma bebree mu ɛho hia so obɛfin because the level ne wo low nti asɛm kɛseɛ paa waka to obi so obi a wawale na waka we ato no so no ɛdeɛ na apɛ sɛ ne kunu nya nana ɛdeɛ calamity na wa create ato family nim no sɔfo paa keke nipa ti bom nti woyɛ sɔfo ɔyɛ demon ɛwɔ ka me maame aka mɛtwe ne twa yɛbɛkɔ court you prove me evidence right amanfo su sɛ ɔne maame wata ɔno akora watimi ka sɛ ɔne maame wata wɔ nkitahodie sei ne sɛ evangelist no wogidi ɔno no so ɔne maame wata wɔ nkitahodie nti na ɔno ɔgye no di sɛ ɔnyɛ nyame nipa wosu sɛ bia anaa ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛn yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ sɔfo ampa no wɔyɛ o na wahyɛ da no wɔkeka mu ti bom anaa ɛne ampa odili maame wata spirit sɛ ɔno abi na no akadeɛ because ne yɛ ne kasa a wɔka ne nneɛma ɔde ba out no they was keka nipa ti bom kyerɛ sɛ ɔnyɛ man of God no yɛnyɛ nyame adwuma ne saa yɛnyɛ ne saa Oteele mesɛ hyɛ ɔmu nkran ma me ɔmu ato ɔmo no so far me kakra metima ka ne sɛ mo ato mu nyinaa mo a wayɛ mu saa nyinaa mesrɛ sɛ ukunu ho asɛm na ɔkaeɛ o sɛ wele ho asɛm na ɔkaeɛ o ɛfiti prɛko pɛ ɛmpɔw se mogya bɛtu later wobɛ acteria later no wɔnu ho sɛ makɔdi sɔfo yɛkyi asɛe awareɛ makɔdi sɔfo yɛkyi ayɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata nti mɛsrɛ sɛ ka wakoma to yɛ ɔko no nyɛ yɛ ko ɛyɛ awurade ko wate asɛ nti na bible sɛ yɛnsu mfrɛ no de hia dɛm na ɔbɛgye yɛn so yɛnka yɛ haw no yɛ nneɛma ɛha nyinaa nkyɛn no ɔbɛyɛ ama yɛ nti no deɛ sɔfo no yɛ no mesrɛ sɛ woaɛfa wo ho biaa mama have patience wate don't react gyaako no mɛnyame mɛko kɔn ma wo na ɔka kyerɛ Joshua sɛ wonum sɛ Moses ɔni hɔ nti wo na mede kɔ na wakɔyi Israelfo no afiri nkwaso mu asɛm a obi a no ka yɛ prɛko pɛ sɛ abɔfra te sɛ me how can I face these challenges ɛwade hyɛ ne bɔ ɔsɛ Joshua wɔ mehyɛ wo bɔ sɛ sɛdeɛ medi Moses akyi no saa na medi w'akyi nti nipa no ɔko no nyɛ yɛ ko awurade ko ɔsɛ baabi a ɔde w'anam ɔbɛsi mede hɔ nyinaa bɛhyɛ wo sa saa na ɔka kyerɛ Joshua wofira sɔre fie anaa daa bi mefiri bosom fie nti deɛ meka ɛyɛ abosom kasa abusuafoɔ ma start di do ɔdɔ a mu di ɔdɔ a hɔ saa ne yɛteɛ yɛdi dɔa ma na akɔpie UK ɛnora me wife course onya ɛbɛyɛ 15 course ne nyinaa yɛ UK ɛne New York ɔmo bɔ n'aba so saa ma meka sɛ papa bi anim ne da wakyɛ no $5,000 wasɛnde ama no sɛ wɔmfa
Because said you will see yeah and said yeah. So say yeah, your names are fellas say yeah no yeah. Yeah yeah yeah. Santi. Me o ma me mora. Me many to nche me O hu ma no. me. we wani. Any ehwe ne Any life. head rock. We no me the kiss the ama mo case na to mo ni mora. What? Don't worry. Odo de ye fancy di done real. They say oh boy wo ye. Oteele, o fans do final words at the bemo mo nko. Then so me dom simple. Oba hima o so e. Oh yeah dom. O do mo se dey. Me dom ku set oba de me dom se buwie. Buwie. Ai buwie. Oteele, on so do yele se dey. Buwie de obu a e bi prugu te hu hia. Fans no mo ye buwie. Na me dem ye to. Ebusian for you know Oteele na twetwe nkomo. We still right on Poleeno Multimedia. Follow me on Instagram @nana_asare500 and I say Poleeno_com. Oteele. Hello. Bye bye. Bye. Amani how? Ebia de ye obi timi frɛ no odi atem. Na ɔka ne ma hia. Sebi o nka ye wa. Ade a ye nya se ye de cheese obi ana ya se ye de huru obi. Ye for se wale. Oh yeah. Wale. Oh yeah. Me ko ware. Bye bye. Binum se Poleeno mo ne wan mo colleague mo omo wale. Ye oni pe bia mesma body obi so ami mmodi ba meto ne sign. Wale. Hello. Bye bye. Hello.